for na kwa Elisha ni me pese me hu se ebre mu a ode hye ba prince la okọ so for adum chebia asori me pese me hu se onyame ahode nyame sunsun nyame honhom ebe koso aye kesi amano kobi obi apostle kwanyina adum chebia enimu aso de nhira ne ba yesu me pese me hu se ebre ya ode hye ba ko so panyin ho ba yi se niema be ye kesi amano na bra bo mu a bible no kwa for ko bisa bo mu so ni fa so ten se niema ebe koso obe pege gidigidi dia se niema enkoso na ahode ekura no ebe bre asia tware ko bisa bo mu so ahode a kobi na ko Elijah ko munye prophet na kwa Elisha awrafia ye ba be di sunsum nkomo ni so no de owura hade a na sunsum ba bia sizi saso sunsum owura on the creator mofo eya adwuma ojafra ma sunsum e do kura nya asam ketwa edi omo no ne de bia me kase mo amose mo papa ni yemu bia mpa no se no si gina machi echi gina pa nya asam ketwa ono now anaju bia so si wo ko ni edi obia mo ba ho ebia no owani on do usani pakono orimi pakono BSc e dia money tram say so offer spiritual father papa dia on the tie fa the number the friend so papa say obi e no yemi so hwemetima me hwemani mame obebo asa kwa no so na ohani amane bia e da so ni BSc no onam bitumi anyankopɔ dia ma no so obepepa ma won so wani je ewi opai ana ye me rasunsumu ya chesunsumu ko wana ye be ria e be ko social media papa bawa otonyom kofo emi dileti papa na asem odehye ba presla ne ho nsem abedi ne nsem ene the bible do kofo be ne ho hwehwemu bi ehunade bi amu no kra ma menko creator bofo nchai na ye nhye ye nkomo tweda the great other ya me to meet us prophet na kwa Elisha abetie chawaje bra ya me to meet us ebi bia koso kama go be adumra or the next watch yeah asafo koso adum bibia ekoso nyame guso eye na djuma gidigidi because oyo nyame a oye dada nyankopon yeah na serve oye ahyase en oye awieye yeah obi ni nanim e do obi ni nachi ko fie din kai no me fa sa akwanya iso me ji Elisha manyina ba bibia la wo hwe me efre obi ajoso ama manyina me sre osoro asomdue e de my Elisha ma aka aboso me num asennan ama afia kwa awieye me sre otumfo nyankopon twedi ampo basa yi adom se oma Elisha ba bia ho nka na eto de din a osoro enkasa wo abrabom okay so wonya me Elisha baso a na bie me proma ma me frɛ se presunsumu bamofo bi na onfa de sunsun ntai wachi na watumi ediye e wa abrabom okay yes about now my empire my ni trade yes also oya no kwafo opɛ na enye ho ye hyiam udimo on konkron fa me so kasa chiri wi ase ene amaman adom no nti amen abujafo ye rasusuma eyabon koma obodi abedami ehamo ana papa ehia me studio na be be hia na mabusa no na ono nso buaye a ode be ma ono de aboa na akwankyere tato no de adomo na wonso so wade won sa se wiase mu no ene o ma ekoso no wanya nipa obeta wochi a ene ma be jagu o wasita minti na ye wa to de koso ade hwe obusi e be wie na wonso de ewo no nsa be ka baba kadaji we sunsumu ka hani ni sunsumu ko yes oka se aka amusumi chiriwani yes na afena kwa wie etsa Ghana omo manane ba bi obi hwe obia edie na wo busumi be miensan wu a ananan ya akayi a ye ko mu ansa na afeno akona wie die na wo mu a obetumi aka mankofo anya arehyamu wo mu se nanka sei ni kite na eba na so betie na akwa Elisha ni mu asem die no so mefa ni sei na wo ma afena eba no so betie ora kobi wasem busa obusa yo ho yisu kra tata because sorry obusa asem na edie nti na nisu atai bible ma yete ase se ebre
ebi ho nye den ema odasani yeah ebere ni ho wa wo hwe na kwa Elisha ana ewiase so nye enemeye ochena meye because Bible say enempo eni waye na ye de wochena ahwahoye isa aka bosumi na ya se numu na afina kwa wiye me pesa me kasa kire banyansafo a wo hwe Elisha se ewiase aye bemu a ye disu ena eba ye kwa ye disu ayede ekọ say na wo ti wiase a wo bemu na sefa kobi ye wo afra fofo ye fumu no wo ba no osu odi pari be na 100 years 120 130 na o be ko wo mu a na wo se su wansu a adofo be su no ya kosie no edie na watna se adwene ehunu ewiase a ye baaye no sen yesitie kobi me ka dia posise empedifo ka asem se wiase we etwa ne ho na asa dere ababeshi saka sa we wati ase sa wonti ase a na kwa Elisha ni me kire wase ne ewiase ye kurukuru wa na su wiase no etware na ayede na besi ye pesa me kire ne se kobi ye wo abofra fofora enyi obi de body pampers enyi obi na tikoko shena no nokrepa enyi obi ne jare no obi ne sisi no enyi obi na shena tale nokrepa kobi why no wo so yo ti asefo a ye wo ni ba wiase a obi an ti aduane ama no obi anyare no obi an shena tale obi an body pampers why sa de ye obi a na so sanse wiase ka ne ho a na asabe sinti no uyo obi a wo hwe na kwa Elisha ashase wo disu ne ba ye wo be wu am yesu ya kosie wo kofi se ya wo abofra na ye gare ne body pampers etete aduane hye na no de a na me ka kosi se edin ne be ba wo ni pa be bo ne bre nyina wo wiase na wie na wasa akọ wie ne mofra sibrem kobi wo obi a wanya 120 years a ono ani dareda obi ne jare no cause why you mre me se obi a wanya 120 years ne be jare o edua e dareda obi ne be jare because obi say na wasa ya abofra obi obi a wanya 120 years a wote dem a wo ontumi nya ne ho hwia wo ne ebi a obi da betete dia na hye me ni wo ka se wa mere wa dem abi a wotimi bi ye koko obi da ti koko hye na no me ni wo ka se wo ma mi gu dem ye body pampers me ni wo ka se wo papa da dem obi ne dare no na wa hye na tare me ni wo ka se uhudi baby yare boni abono na ni da so asan wo wiase de me pesa me ka kire benyansafo ne se ewiase ye betoy ye bekoraja enti odasani dia se bia bia chi a eni obi de beka kire o se kopa aduane di na me no obi saa na wo ti wiase a ewiase na be ne ye honhom sem enti na spirituality na honhom sem hiao okay because asase na yete so na ye honhom asase nya honhom a untiri pa bayire nhye ho na bayire na bo udi abode na afifi udi be ke shefem na aba asase eye honhom nti na udi abie so a na aba ma wo ntumi e wa asase so okay enti se wo busa me se bo so me na ya se lumu aka die me woni pa animu a ofidi e me ka che de wo hwe Elisha ne se e bring you there is no more time there for you e bring you more da sani enti se wo bibi ya ene ya wo te Elisha nkan e na Elisha se sorry ne tu wo hye bre ho de be anamo okay
entra o say nyame beye God have done it already waye nyame waye dada onya de fufuro bi never nyame obo soro wabodie dabi obo asase wabodie obo nua ne niam e wo bi ase wabodie enti mo se o ma wundidi a o ma de enche yeah ase nyame ma de ade enche wo dia na de na wo so wo ye na e wo so wo sorry na wo tu wo shebre ho na mo yeah na yeye biara nyame de ka wo shebre ho ba wi ase utumi fa sa yeye de edi so okay yes obisi mo bi say amanehunu eni amaninya yes eye ade baako na eye ade baako na se nya ade baako a ye be na nipa hu na mane na se nipa enya amane Kobi baba amanehunu eni amaninya enya ade baako okay yesu ni nyina wie bone okay edi enti na me se amanehunu ni amaninya enya ade baako ade a wa na nwene na to mpofiri ye mahuna amane Kobi baba odo ka wasi kwa so anopa o sori ye ka enye hwe na wo ko na prekopeja to ka yi na wasi gina nchen yi amane be mahu ni sei e di amane na ma be hia na no pay because we nim say wo sori ye tu ka anopa de ja betuma ka nka wuntu e trupa nti eno ye amane hunu okay ye me do ti ase e na amaninya di asem na wakofa be hyemi na se no de obi timi ntam ene be hyemi ese obi na di asem aye den abeso obi di asem bi den obi di asem bi be sound oba e de bo akomo obi timi moja atu no ya kam di pakod ne ba ye kofi e di asem na wakofa be hyemi omomanyamani oma tamfo aye den enyame sanete okay e ya maninya obi na di aye den obi na akofa be kan okay na nka wo de kana enye sa na wo hwehwe no tikobi nipa bi a wo hwe na kwa Elisha bia bi ase ni hu yanka na kachi ukra le pesa me ka tira wo se bi wa bra ko tie bia nyame wo pe pama wo enu nti na wo de so yo te asefo di o nyame ni o pe pama ni bia ro ko on kan te asefo ho bia enti wo a wo hwe Elisha se na wo mi wa so na wo hu me na me kasa dia that means bi pedi wo mu a nyame betimi ama na dead okay enhyira ni wo ho a wo betumi afa bi so no matter how say dia brabo na si aye o friend na kwa Elisha me da bia me kasa mi say papa enye hwia bone enye hwe so obi na so obi na duwa ko ja bẹ́ẹ̀ bí na tu wọn na mọ̀ bọ́ni ọbẹ̀ bí na bí wọn na mọ̀ nuro so wọ́n adìẹ bí na akọ ní obi họ obi na afa kwa ẹ̀bọ́ni nso obi kwasia mi o fẹ́ na kwa Elisha mi yẹ huhun firi mi at the same time diẹ wọ́n bẹ ka ẹnu na mẹ́yẹ bẹ́ẹ̀bi Elisha ká ase mi sẹ́ adé a mi nyẹ mi ntu gold mi nkum nipa apart from say mi ntu gold na mi nkum nipa no adie biara wo pesa Elisha ye bia no me ne osomafo wo de tu bani ma me di hu djuma dia ma okay so obi na bu kwasia pa obi de wo fa kwa ebone so wo pesa ye nto ya le mani pa pro wo pesa ye nto mente na brabo wo pesa me nto na walanga fra me to no because we are say we can say me say nyawa me ye wo na madam hu so yeah enti so obi hwehwe wa hwe ase a entwe ma ne ma wo enhwe ase ansa wa prehu ana motuo e bia me ka se bize gofi sikani bi ye sika o si nyame bi ye ni ho be ne ho kire no a na wa kai se nyame ye den e wo se no kai se obi ye no ai obi pa bi ye sika ba ne nsema o asofo no o mo ma sem nto obu mo ma sem yes that's a niema esenki abrabo niema eseya wa kai nyame esa o papa ma hu odi fo o hefa de na me ko try ni eti dia me pasa me ka che ne wo hwe Elisha de se entima ho man ne man jinse mu ansa wa hwe odi fo yeah this one all balkado
Deswala malikade deswala. Ye malikada deswala malikade deswala. Tabio tabina muguji. Tabio tabino muguji. Osabe na rabie otusumu wakwe adunyami omro. Tabio tabina muguji. Akwa ina se nyankopon we susuwe bi frefre wo da sibre. Tabio tabina muguji. Gobi enipa ma woni mra wo so. Hwe 2024 ho gobi ese o mani mode but ebisu di papa. Amanfo atoka safi, amanfo asifi afi, amanfo ye japade afi. Nti oman ni mu aye de ama asoden ma. Because we nyame de washira da bia. Adechiye bia ye good day. Nti adechiye bia nyame washira adechiye. Nti oman ni mu aye de no ema won tena ase a wote wa won pa na motuo nti no oman ni mu aye de ama. Utu kwa nyenne de wabra botia de tie. Di o tere sa wo bre de bem wa ye yi wo. Bible so no Awurade nsem wo nhira de medi pa ye fo bre dwuma o no Awurade wa mfa bi anka ho. Enti say ye wo bre de bem wa ye yi a watena kwantum 30 years wo nin krata. Ko ye dada. E de na wo ko abone ben na wa ye tena se bisa se bone ben na wa ye. Bema Obama ya tofem because of say abusuye hunu say ye ma wo bia obehwe wo de asna abusuya nti Obama ye de atofem o ye obehwe Elisha ade efere sa awale ho ade ni uti because of sa ho money ware wunti o fa awale enye hwe bema bi aba na wa body gallery enye wa o ye obi a wo hwe na kwa Elisha fibroid e na edi unya onya stomach ulcer obebi na wa wono ene wanya adwemu hawo da ye boni bi na wo so wo ho no mo a asetum ote ani bi wo wasum wo betwa wani bi obi anyina ho wo ho no mo a eya wo se fa dro na nom na wu na asa wa bre wi ase e be se me ka kire wo se edidaso nsan na edidaso asan amade owuo o ti ase me se frɛ na kwa Elisha na agra ni creator ani kutala bi ho ho ma wo de me na no on so sanye obeso ya nwade o frɛ Elisha in kawasem o frɛ Elisha papa mete wonka sunsuma ode me nam no obeka wahi ntasem nyina de akyerew na wo behunu sɛ nyame honhom etiase yes mama musa sɛ kwan bɛ so na nipa bɛfa so obenya asetena pa e wo hyebrem obi baba yemfa abrabotenene empri ye abrabotenene ese be de bo abrabotenene efi ni ho bo de o to se o de o tene nti o be nyame be hira wa wo boa o be brɛ tie me ba go fo kata se de ba Jimmy Kasa o da Jimmy Kasa de ko fit me say tie me kasa enye kasapa 7 mo fanche so wo te o se o ba abrabotenene na enu ne be ma wa ye yi a wo boa Covid enti na me se wo boa dintra ene wo ho Covid obi asha atare yu esu to fam oti aso de ma bre bi esu nyame eso sika efem se 1000 Ghana kura nso bi mu da fasting ahodo a wo ye mountains a wo ko de me pesa me ka ko si nyina ne se yeye eni adrabotin ni mu na e wo hyebrem hyebre enko na tene ne soso ye dai enko ti ye hwe ne wi ase ya omo a e bobraboni enum nsa enum wi e bobrabo wi ase wi ji e basa omo na sisi mansions akese de da cars papem e die ntia e ne hyebre ana watu mu na mo nso na watena ho man ko obi otena ho an ko Kristo ntermos ye Awurade na wi ase fo ne nya sika na wi ase ni no wa so na se na ni jinto won tena ho fa de mi not massive wa hu so wo no se de o person na ni ji ne hu ntino onte wo na wo de wo so wa hu nyame so wo da hu ni papa mi wa ye o ma kwasi amankwa Kristo so na de bia wa tale tententen nsem ka
atodie efi yehu asa wo ye bofo e wo nipa anim enti de me ka se de wo hwe Elisha ne se shebre emi na misro o misro nyame me de me nye bone me de me nye se oboa. Nobody can be like God. Obi anywhere obetumi aye se unyame. Jemi ka oti ase. That the reason why the Bible say ye tren ni mpo no e ono awurade ni muntima agufi. It is a Bible say ye tren ni ye ono awurade ni muntima agufi a o die na che o nya bisuru na wen. Okay. Aya dum be kura emu ni ye wati asefo asase so. No one is perfect. Okay. Until the other person may catch the ocean, not quite Elisha, be a head day in a set. But also, the two will share one among. Okay. Yes. I was already and the prophet now quite Elisha, the great Agra, creator for Kutala B, soon or the name. Now, Uja from Masotalechi, to also obey Adiama, wow, himself, both work as Yakisama body, overhead Wayamon, Archamatobia Metri. Now, one. Omo friend of Flamon and the Ghana had here, Omujin 200 and Papa Pay, as a Biomeka Biano, to me and Uja. In the you wrote social media crack. Now you have to think about me. Shall send me catch you, say, Ababa will be a friend or the Shema Presla. Now, and send me if you not catch it ever. Now, me per se, you're 2 year bossy. May you see a Sembia or cocaine, a war, a doom change, sorry. Yenti ni sima kakra bi yamra mebusa mo asem sisia asofo bebre na hye me honkom car o de car benya accident ofia bayfo asoma se yembeku ni na mame ayem hihie enti papa gina pulpit ni so na okasa se nia omuka ni na eyehu no mo de hye yemu no na se mehu sa se masua niema bia na eni se mesua enti for the voice of God to call me on his pulpit. This is the greatest achievement for me. I was supposed to what you know heavy. Ababa small girl or call and change us or letting us some to or tonium kama. Na me some kaini bin and they atra say baby the home comokakra or say as of when we shan home come and open your accident to say now or tea I don't take as if she knew then we knew I'm a papa when you marry shimu and he said no they may pay us all them one. Now, our culture will be the greatest achievement, the biggest achievement of Wenya, and so we now don't change the sorry them. You were minister and the actually sorry ma. That's the whole kind. Baba, we see your answer now also what you should be away. But Ababa, as ever, what can you? As ever, as okay. Kobi, audition ba Princera, abofra, minimono. Neso omayimu ye ka enkra eto dwumu a me na kwa Elisha me pe na asemu a ode hye ba prince la okaka hobi. Okay. At the same time edrubre bi atwam obia se lion wase sofu bia bekeka ne ho nsem bi ma ni ame so original se akora no asemboni bi anipa ka wo de chibia na me dane ye chire di ma oye susu ni makwa we video ni so jabi ade ka bo fa dane ye chire ma ode hye ba prince la. But Accra no, the mechanics go fi Accra no dear. Accra and what dear na. Ne kasa ye bi mu ho no mu a mani anje. Oh dear mu. Wa ko bia do cheri aso na. Em dear se mechanics aso no koi. But ne kasa ye bi to say. Or kasa to the extent say. She nye den bi ho. Let's me busa o de she ba prince la say. So also ye drum to ni. Enti se oye worship na se obi etuhwe a edie na ba nipa ne den etuhwe the portion am ibusa wo de hye ba pencil ne se bia o minister or tudum na or sorry ya ni na amanfo etuhwe de mi ko tia se na wo konkro ye amanfo ho aduma na se wotumi gina ho no se Oko papa na sorry na sem ka bi a woka emfa ehu nhyewu mu e na sei ni na obi tika mu na obi konya nkwanhia na say akrai enye wa hyase ni na ba ne sei na bi woka sansem wati sei obi odishia ba princela na kwa Elisha ni
asɔre a wokɔ yɛ wɔ adom kyerɛ bi asɔre menni problem ɛwɔ hɔ na sɛ meka kyerɛ wo sɛ ɛfiri wo mmɔfra ase ɛbɛsi nnɛ yɛ wo 18 years ɛdɔm ɛne nsɔre ahodoɔ a wɔawura mu wɔ ɔman yi mu ato wɔ soro nyankopɔn hɔ dwom no ɛnyɛ ebi ne adom kyerɛ bi adɔm a wɔkɔgyina wɔ anim no tie me wɔgyina ɛdɔm over millions ɔde hyɛ ba peninsula nsɔre a wɔawura mu wɔ Ghana ha kora no wankasa wontumi nkae nsɔre dodoɔ a wɔawura mu asɔre nyame kɛseyɛ enti asɛm a meka kyerɛ wo ne sɛ saa asɛm a wogyina a adom kyerɛ a asɔre a ɔmo interview a wokaeɛ sɛ ade a wahu obi ɔse deɛ wahu no ɛno ne ade a ɛwɔ the greatest achievement biggest ade a wahu na ɛsom bo ɛyɛ kɛseɛ pa wɔ ne career as musician mu afei ɔsɔ aka asɛm bi sɛ asɔfoɔ bi hyɛ ne nkɔm sɛ no accident ne nyinaa papa no da moment wɔnye ne nyinaa ne bio Kofi akra ne manager onyina akra na chiye ade but there is a war sese e ma bofra no war sese on say ye wa ade bi e frɛ ne sɛ mmɔborɔ omo ho na wa mfa bo ankobu mu na wa mfa ba anko kan so mutaro mbe be wo dia ba na sɛ bo ko kan omo nyina be han ya iden aba wo so nti ɔde hye ba peninsula ne manager ɔma n'ani nkɔ abɔfra ne ho because ɔman we yɛnya adeɛ yie yɛsɛ adeɛ ɔman Ghana yɛnya adeɛ yie ɔman sɛ adeɛ okay nti manager ne ma n'ani nkɔ akora no because metie ho what I see deɛ mi hu no ɛnyɛ ɛwɔ ɔde hye ba peninsula yes yɛmfa deɛ nipa yɛ kɛmina nto nkyɛn saa gane sɛ ɔso ɔnye musamkonti asɛm bi a bɛka no ha bia ɔnye di da ɛnyɛ but tie me ɔso ɔnye tie me Elisha nie me kasa wɔ abrɛsunsu mu sɛ what I see is not good nti manager onye na chi ɔnye ni sɛ ujidi sɛ wonjindi Elisha wakasa okay sunsun na kasa ɛdeɛ na ɔso pɛ sɛ ɔde bible ne yɛhwɛ ade a me pese me busa sisi a ne se die kwa me ye bible no kwafo ye be ye hwehwe mu se obi bi na ayera pese ohu de ofaaye obi na di asem ato obi so pese ohu asem ni mo no kre o akwantu obi se wo yere fa wachi ukun fa wachi pese ohu mu no kre oba bi nyinsan ya be hyew o pese ohu se nyinsan na ye wo dia ana nya wo dia o ye obi a wo hwe na kwa Elisha enkrata asem na wo ya ma obi o pese obi tu kwai akwantu ne be ye yie ana enye yie obi agi usika so wo ye enkrata e be ye yie ana enye yie wanya court issue no o pese hu se wo be difo ana wo be dibem wo chro exams bi o pese hu se exams no wo be pass ana wo be fail ade biara wo pese hu no kure kan no fe na kwa Elisha na me improve nyame tumi e fa nkyerɛw okay yes kobi bible no kwafo ni o okay Bible yɛ no kwafo na kwa Elisha die ja die me pese me hu se ane se ɔde hye ba peninsula a ɔkɔ adom kyerɛ asɔre dɛm mu sɛ ɛyɛ obi na invite no asɔre dɛm wɔ no mu a tware kɔ me nsa nifa so sɛ ɛyɛ obi na invite akra wɔ adom kyerɛ okay obi na invite no okay but mame nka asɛm nkyerɛ akra ne so abɛ interview akasa sɛ ɛyɛ obi a na invite ne yɛ den ɛwɔ adom kyerɛ asɔre meba ɔde hye ba hwɛ ne yie na kwa Elisha ni Bible oye no kwafo na kwa Elisha ni mi pese me hunu se ode hye ba peninsula so obi na invite no e wo adom kyerɛ asɔre dan mu a tware commensa bonkum so se obi na invite no adom nti dia na bema akra 18 years obeka ade a ense se woka that's what chanto yes obi na invite osinyo obi a na invite no na papa ne krampo na wonim sa akra ne wo honom okay the Bible no akasa oboa okay Bible ye no kwafo afi so ode hye ba peninsula e be ka asem ni se ebra okwa asori dem ho no na odi fu adom kyerɛ na wonim se ode hye ba peninsula e wa asori dem ho no na me pese me hu se papa no na wonim se akra ne be ba asori dem ho saa da no a tware kɔ me nsa nifa so se papa ne nim se akra ne be ba asori dem ho saa da no a kɔ me nifa so bonkum so tentem
sɛ na papa no enimu ampa tware kɔ bibonkum so papa no na sɛ papa no de onim ba to bi na invite yes okay kofi papa ni nim papa no de no onim okay but obi de ka kyerɛ akra no sɛ papa no invite akra no but na modu so na akra ne kɔi ɔde hyɛ ba prince la hwɛ na kwa Elisha wasam kɛtɔ so ne yensa nie Bible yɛ no kwafo I'm afraid asɛm a wɔgyina odifo na asasofo adum change asɔre dem o kan ye sɛ ɔsoro nyankopɔn honhom de hyɛ no e ma ne kan asɛm o ɛte sa tware kɔ bi nsam nkum so sɛ ye onyame honhom de hyɛ no ma ne kan asɛm o ɛte sa kɔ bi nkum so nifa so tentem sɛ nye onyame honhom na ɛyɛ ɔno ani susuye mu ɛna ɔde kan asasɛm no a tware kɔ bi nsam nifa so ɛyɛ ɔno anadwene nyame hyɛ no enti busa sɛ ne career obi adim sɛ wokɔ adum change a hɔ ba wo yɛ kɛse wo pagya ya ka wasɛm ɔno nso wakɔ adum change a hɔ nkyɛn aba no ɔbɛyɛ kɛse anaasɛ ɔno deɛ Bible yɛ no kwafo na kwa Elisha ni bi pɛ me hunu sɛ ɛbrɛ mu a ɔde hyɛ ba prince la ɔkɔ sɔfo adum change a asɔre bi pɛ me hunu sɛ onyame ahoɔden nyame sunsun nyame honhom ɛbɛ kɔ so ayɛ kɛse ama no kobi obi akɔsɔ panyin adum change a animu asɔ de nhyira ne ba Yesu me pese me hunu se ebre ya ode hye ba call so panyin ho ba yi se niema be ye kese ama na bra bomu a Bible no kwafo ko be nsa bomu so ni fa so ten se niema e be koso obe pega gidigidi dia se niema enkoso na ahode ekura no e be bre asia tware ko be nsa bomu so ahode a ko bi na ko Elisha ko munye asebe hwe ewi ase obi akọ na ye ma no nkwa de ni ai ade ba akọ ne se enye die efe ebia na wo so da sani bi na ne ye edi akire enye de hye bia na yesika se de empanifo kan se enye de hye bia na yesika hokọ afa so Bible ma ye ti ase yese kwai bi etimi nipa ni so na wiye ni yowu aha se sa de we o ko bi na di abofra ne ho ya oketo abi o because nsam kan bi o ba bi pa ye bia no nka na the same time o undu level bia because asofo wakọ mo na si nyina obi a bi di wo ya wo and pim abifo na me ka asem bi se en sorry a wo wura bu o mayi mu no ono anka se wo ntumi nkai na se ujira o se na me ko asofo bi o de bi share me nkom de bi yese o se apre no wadie bi se hohomboni ni ho ene e wo de share ba o ye fake ade se hohomboni ni ho na utimi ye worship e wo bi tu be hwe na wo nsa to no so bo mpa ye mana hohomboni ni ho o bo mpa ya mo bi so onye den ko hohomboni ni ho o bo mpa ye so obi ye den uya worship no obi tu hwe ba wani na ro sa to no so ade na wo ya ma ni pakro o deliver the panel hohomboni bi e hye ne so na wo deliver ne se enko okay let me know what you say enye na ewie enti nsam kanye bi wo wa you need to be very careful okay na kwa Elisha ni mi mo ha wo na mu Elisha say umuye no unim de obenya na so frɛ me a mema wo hunu sɛ ewi ase tumi ebidi bi achi o ha bi awo wo fɛ na kwa Elisha nkrata asɛm na ho ayɛ de a tumi ebe kasa edi amaw na go ehira obi biara awuja for the being the creator for prophet na kwa Elisha ono ene no wadi nkobo no wada wo ma open the number ene da kasa for ni so kakraka afa ene odi for jojo nkobo no ha ne amane ese no wakara obekwa na nyame so etumi wo so a obeyi ni na afiri wa ma wo so ukoma jo na bibia so ayeka me di ene ko biboku amefa wo nsi na mo nyina ma se your first time here no subscribe no like no comment no share na video a wo ta share no subscribe da de ene share ma foforo so enya bi hwe na mo ama videos ni kwa chire ya me hwe no ntina dem cho ye de wasi